Dumia no abo omada hia ya mamu nyina aha ebroso se awia promto broadcast ya boy ya boabo no e was Sompa 93.1 FM so no ya da baso mu wa mamra kwa so na kase boy ya de bai ya da mu live e wo Facebook ho e ya Sompa 93.1 FM enwachi no wo ko YouTube won so a e ya Sompa TV kono kwa search ya wadwonkyere won susu ye na fabra ba kenkan brepam e de ama na na wiansam wo dro ya de ba no nyamba tie no bi enie oh my god mamrani chi amano panyimfo bia hyase susu bribi sa kwabase ye nsakra ya hodro wo mu obetumi aboa ye papa amagana yatumi akonkan na enam so mamra so adwani wo mamra so adwafie ma de so mo asante achem central baton pesu aso ye ne se constitution de ya twetwene nya ye namum nsakire ne eba mu dodo a enkebebo apa me yakwe ne anra de baba de adwase wo kai kwesa to wo kɔ ho no mu aposifo akɔkyere nipa bia wo susu se won mo ya aposifo na ye ne panyimfo hodro won mu ni mu de ewo post adwumakuo no madi nkomo de afa onsa so post uniform no ankasa wo bia tumi de ne pese bi se de wo pe no ya eno de hu ye no na mpanyifo hodro nso so wonom ayia no na enaso so no kokoko MPP amanyoko ne to aso ato aba ayera no mebetu amanyoko na no wo mpese awodo so asante mantama sei mpese aba mienu na eto abai so mpa FM nsamtwe 4 pence badu kata rumrantie ye ne de akire wie ye ne mu nchemu ebebremu offense north marshal jani yera calling sintim so de ato Ghana for ni mo kyerese abane ye de obetumi bia nti afempim ye ne aduonu nan NPP ye nsantwo won so entity abato so mpa FM nsamtwe 4 pence badu kata rumrantie apono so kyerese close agefo no a omodo yo munkuku no monkaka gu fomu a omo ye so omo kotena fia kodi omo yerenom aduane no ye tete se strike no omo edi abawie ye bebawram na ye de ho nkomo pa awie teacher trainee advocacy won mo so de ato aban no anim wo kyeremo sa allowance hodro bia abo mu hia sa aban no betumi de ama won na bre na wi aduo enti aban no enka no hwan abzanfo weni afofro pi amanfo nkroso nsam ka obie ne akekese ne awie bia wo bia no ye ba na ye de aba besumo ye ne ye sumo awie na ye obo amale bia bogamene akosia ejewa kwade afe ensam no ninchemu ankasa eni Anno dano my Ghana mamrani chia mano 1992 constitution e free mra wa meyi kema me kabia memwo ye kase de ye adwuma frenchem na fe ye de mra abata ho na ne nkwankoba se obi ye de wo pene mom mra betumi aye ho adwuma wo my Ghana mu no enro de nya finhia na duasa na se wo hwemo pa no Ghana mamrani ni pa bi no mahase azusu bribi se ba bia wo my yakwa kodru finhia makoma kwadi ase anum my ye nyine ye papa ena we man Ghana mamrani wankasa nso no ye wonu ma hodro ba ko mienu yensa bi wonumu a enho akwakonya se yetumi ye nsakraye mapa ewom won mo kire se ba bi amra no eho hyehye yesi bi akwakoye no kame yesa mra na chibi ebi won mo korampo no ampanyifo mo tete o maga na akonya so a ewo senka wo mo di bone senka corruption keta de sheproye dwurem ne kankan he yoye ekoso o maga na mamuomu enkoye no ewo senka tumi kyekere ampanyifo bi na yetumi hunu ba bi a enuma betumi akeka akono wo maga na de ne ntesa eni ese so kono ma wakwa wi ade ane se ye kyere wo na so keta sapro ye dwuremudie no ekoso no de sa nneoma no nyina ye bu ye ne aguso a ye mfa nya dwuma enti nipa bi no hyase azusu bibi sansenke betumi korampo no wo me ya hemfo ahodo ene ensore ahodo pastor se ye won mo kan samtwe akra wo my Ghana mu no ye nya sakra ye mfa wo mu nyina di mra mu bi wo bi antumi nkyere na dwen kana dwene sanse ke ma menka bi ene de ye dwuma enam so ma ene eye ne panyimfo ahodo bi a won ma bene wo amamu mu sansamu owura bafo agyeman dua ye ne kasa de fa ho ene wo kyese no de nkeye pa eye ke ma menka bi ne de ye dwuma na so o man no ba bi a enuoma ekeka kono eye agye sini benkum so ya yan sakraye a ebetumi ahadwene constitution no tumi a ewo mu no na se ne awa also kan tumi no kase na akudi executive na se president a odi esoso nti ama ye democracy ni be kase aye top down na so democracy de osha nko se free ase na cost bottom up no stress nka local councils ne towns no ya de no so mu bi ho a omu timi di fire adwene efa kwan bi efa so a ye di mo betutu yi na hoto ene nkoso aba local communities no so Ghana local communities no there's no democratic action at all binho njo Panika se medianka or this base Nentu abama wo munane kwanso a so se osakofa ba ane no abo na baso se ne kwanso a yembom ye hia pa no enso ohwe ne wamo eno ne bi ne wo kai se bema MDCC phone kranya tumi ya to abama wo na se ya mfa tumi anka wo mo ho a
let us say Kofi Konam so onko not otite man so entino and no cross constitution no what he put so much powers in the executive and this open say we yet decentralization now so you know say me be no to me be na me de be ma MDCC for no mo so wa say Ghana we e kura kese kura ti say Kumasi ne Accra no say kura what is mayor be Accra nya say Henry Cotter or regional minister na say be opusu no ho ka won tell if you say to me no eni ase ho in democracy the man to simpa me no die the money to see and say I know what we call grassroots democracy. I know local democracy where ordinary people have the opportunity. The same thing I said, Sabi, Akorabia goes to no, then on one party. The party in the Oko room now one buy so can be an answer what ban where we invest in your Macrada, no your minister beard. Yes, I need democracy. Yet the two for us here, I see how you local assembly in the serious way, Sabi, local council members here when you're more you assemblymen. Cow you or you become no one area no Namuana woman to national level no. Nasabi, well we are near your turning Kenya Panipaya Bano my Ghana Memu no one shall ya wabini womuo. Yera about 4 Ajmedia professor and na Ekasai. Na ebusian for Sunday Yaman Sam de Daso my Ghana Mamra Constitution am running chairman Edin Fiediasa Enra Mampenin and Adudanko Kufa Watchman Pies Bema Boda Ekasa de Fahua Kremum Pedinfortucho Rapipian Kumakuni and Nintinia any a Kremu Yasoma about you selling it to a donko Nara Echa Jade Fahua Ebinamo Ensusian Amamra constitutional ebeya yen tonchene ne yen kwotrofo fro ebenum so chese da bi enye eni kwanse ye kwotochene no mum yenye nsiesie wo ho na yemfa nya adwuma na enumu a ene nam soma som perform nsam twefo penspedu katarumranta ye ne se ene ye monwura mraso agafiem na ye kobusi mraso agafo no a wo mo na hyehye mra no eme ye di ye adwuma kuremu sa nyembia mfie aduasani o ene amamra constitution amamra ne nchiama no ye de aye adwuma mampani akasa a cheche me bia awose ye me ye ni ko ho ne no na dodo susu se be ya constitution e da wonom no ye ntontwene fi se akasefo na gusuro no no a ene didi ebo nso gusu kesu iyo kase nyansani na wade ne ye ne egufom no fonfone ya ne ye fonfone enam so mamraso ageni o mamraso agefie ma de hia wo mo eye asante achem central abaton pesia so ye konongo lawyer kwame ayimadu antwi ye ne kodi hu nkomo papa mamraso agane wo no mo sese no wo mo legal and constitutional committee no wona ye chairman ne da no ne ekobizan se papa oye lawyer ni mapa ya wa bene Ghana mranim baby ye gina my Ghana ye constitution edi mfie aduasa ya nipa dodo na fi se awose ye tokene ye twofoforo no woni amanfo ye adwena na ene wo che se debi se ye kwa akoto atwene ne ya sa akotintim foforo de woni amanfo nya adwene mum se ye ka ne se ye nsiesie wo ho ne ya praprafi na wom ne ye siesie mama na ye kamade a woni amanfo ye adwene sa kwa no so pa we ye mra na no pa mangene ye dubu acha tena se no ma wiase nyina ache e wade ache bi adwumadie so e wo Sompa 93.1 FM so eno de sansem ye tudwa I ran for fraud. Brother, yeah, and Sarai, na Yahoyani. Say a better say, ye constitution, no crowd, and I could travel for the or how. Every old Karai, Ebra, you were at a mill for my constitutional review commission. And no, Omoko, the whole country, Omushia, and Dom, any other delivery. And my recommendations a buy, no, a buy. Nemramuno necessary, a buying the white paper, at the Abrano, and the Omuvi, you were at a mill, they should know, you were Mahama ebai. The American say white people nearby. Kanyama commission they do 2 Jan be free. Nanto so state the baby I want an president. They say how na Nikramin. They done it Emma Omanfo. And only say district assembly elections. They say Omanfo no assembly no ne grassroots no. Omudi ne MMDC no. Emma Omoshe Adeye. The president in Enyina so ne say or say anti-sign. So you koto a year political parties are back. And nipa be brain echo about 70% turnout. Sompa 93.1. Yeah, and district assembly elections are back. And nipa akono be around 30%. Wait say and Crawford a day or money co assembly no it's now there a month and Crawford any day not participatory democracy yes so and it's a day political parties today.
Abuzanfo yemraswe dwani owo mraswe dwafie ma de so mo asante achem central abaton pesuase ye konongo lawyer Kwame Ayimedu antwi ene yete ne nka mraswe dwane wo no musese no legal and constitutional committee no wona ye titire ni da no ena amamra constitutional dodo na fi se baabi e gina sese na emwa yen ne ye ntontwene nkotro foforo no wono susuru ne nsusue aba ewo ho no. Enroda Ghana Police Service at the Kratapia Jaya na watch Remuseko Kaikwe South Abaton Pesosua. NPP Amanyoko na Batwa one more quarter Yanon ni Pebin Makoye Kokuti. One more quarter Mensama Kwasha Ghana Police Service one month dibi. Ya woman de Kwajina Moko to Abama Korea Chirino. Aposi 4 answer